Ghana man ma ene mwakwa ya buadu mesa machia mo nimse nyame adom nti mo hoye dedi kan ya bachia otumfo setu autosum yu na santema wura ono wote krawuri ne brawura nwoma so no ono wote asikadwa so asantema nyina ewura no se bedi kan akase ye kan asantema a enye no ne Ashanti region dabi ba Asante region de ni nyina ka ho Ahafo region, part of Bono region, part of Bono East region, part of Eastern region, part of Central region, part of Oti region, and afi part of La Côte d'Ivoire, and a kabum na ye Asante man. One na won wura, ene otumfo se tu otosmi no Asante man wura. Na masachia osia de yokumfia me otoso na itachimama wura. Ono ene bron champion de edu akwa. Ono ne bono hene obiye ni hobiem. Ya wa hemfo ahodo e wo bono. Na enso so bono hene ankasa de oni tachimama hene. Mesan akwa chia eye nana ma yensu asara eye Denkyira manhema oyo ba kukuodufu a onim na mamre no onim na bakosem na onkasa basa obebie na no bia no nasem na ewo point se emra na wonyansi ohene na amanfo kekansem hunu ye ka the politics ko for no nanso so na ntesa oyo hene ano nchesa wo nsom wo man regardless of oyo hema no so nchesa wo nsom wo man regardless of whatever political parties in power ye frose be som a wo be som because one kasa wo ye we kadada ansa na kunya so sa be to ti maame no onimde na mutie ne kasa nyansa nko a okan bibia nso emra kwan so onye kasa twitwie biara ma me nyame nhiraw ene ensembe ne ye ba bedwene ho de di kan in fact do no afa eye Denkyira man ho be hu se na video ba ko ekoso Facebook na Denkyira man hene foforo ya yinu o therefore buamponsem a otoso 9 odapa kam ni ye pija no na osa ogru apakam efe kwa na obi atwere wase se Denkyira was once a great kingdom until their chief, their king, Nana Ntinjakari, the stubborn king, that made the Asante man led by Otumfo Setu Edikan and Okomfo to reduce the Denkyira into a small town as we see. The truth is that Denkyira still a small town. Your mind still. Now just say the nanke city no and so atibebre. Na de atienye. Okomfo no nana say tu chichira Asante man no. And sheba ko ye ne se one okon na wodi usu a o meye na ko a na mo wa be ka ne ho munyina na mo ka bo mo asoma sikadwa entimra se un abakosem na akane no a na Denkyira edi as aman no ahodo no akire be ka bo mo ye Asante no Asante na nkasa uhwemu a
na mind dodo no an efra danse mu na ba akamfo na nkasa dodo na nkasa na efra danse eya danse hina na efra na Awurade basa na Awurade basa na asem wa den pa ono ene ma danse kingdom no emutete ono ene ma achemfo no nyina free saa bia ho ekọ baabi a wote yi na wonyina kabom ono na ma bebre nso tutu free saa epom ho eba betena amansie bi betena sekere ene baabi ekan ka ho so ho na emra denkrafo ekọ to adansefo no na dance ni kingdom na denkranye kingdoms we na denkrafi no mo to free nkyira eba dewfo no na wabetena nkyira nti wada ne nkyirafo no eya adansefo ne ma ba bi tenae enti no wote ho onua dokwan so nanso so obabunu bi a abakosem kyerese wo ye ohene ba ana koye niamo ho ekire denkyira ahemfo no baako eyere ewo se na nananom ewo adanse enkanka adanse bura no ene ne dom odi obuo ni ani die ne ebe sere se womba na anya ade no wodi ejese efanse obu a wo mu denkyirafo no eka fun ekire won enne ma denkyire swai kun ewa adanse so na wo swai saa kun no enam sa adanse na nkasa na abufuo wo mu fi se kwan ya na Awurade basa ne dom esi ebu oman na enye won denti we nya boafo na denkyira kofa ho nyina ede ye ne kingdom enti denkyira ne de na eso ekosi mra na nantim jakari ebe ye sa niamo ho sem ekire ono ne papa na se etu de enti ameka so ono ne papa ne se mintim fa men se siwe buke nkase eye na se etu baro no na enso de enim se na se etu ne akobenso a ewo ba ena ntim jakari nso so ye akobenso aba enti o de ya ne papa no eniamo ho a woye kire na se etu ni sabre aman na wo pese wo ka wo hu bomu no ene ekofa asa okon ekofa asante ekon no baaye anase eniamo ho obeye kire asante bi se sabre no wa form oman na wo pese wo digi wo hu free enkwasomase ene ekofa asa akon ni nyina baaye na enioma na wodi ye asante na etan mode boha mode ntwoma mode eja enioma bebre na ma okonso amabunu nso so ema no momfo mra no meprapra abankese so okodura na denkyira mabunu mrantie no ne won adeda adwen na ta kire ni se denkyira ni ne santini no wode ya obi anu wode ne nsa benkum be kye na jakrum kwan entimre bia obekoso ahye wase adwan na ta akiri nyina no na no na asante ekonje no ho no okonje no ho nam se no wahyehyɛ se wo mfa denkyira nyanko anti denkyira no beka asante ho na me hu se onua bi so se bob bi o se abetwere abeto ase se asante beyede na watimi akon adi denkyira so se nya abrofo na bo a wo wa enu ntira me pese me kasa abrofo no ne asante anya yonko da abrofo ne asante anya yonko da ekon enti eduru baby no say yes as ye de ani die ma asante abrofo enani coastal states no ekabo mu ekon ne asante kon ye an prince ase nan so no otimi di asante so wo kataman so ekon abrofo no hu se asante ene coastal areas no kondodo en wode hye
eto Asante man any coastal states more baby or say hand Gold Coast. Tiama Denkyira no kodi Gold Coast. And if free one Asante man influence on Denkyira no was gone. It died. It died naturally because abrofo na bechem ti Denkyira abedi wo afa. Enti eho emu ansa Denkyira esa asori. Enti wa se nananom bi etwa ntro se asante abrofo ne boa asante a enye nokre. Enye nokre. Abrofo ni asante coin. The only time I ever cast abrofo ni asante nya ayonkofa eye mra afi abrofo no hu se wabegija asante nanso so wontimi ni asante no so if it's still asante die ni die ma won ahemfo a won fa sa ni die ne ma abrofo no afi asante no pese wo sa pega asante no ene ye ma won kwan na won pega asante no bi. And then the second confederacy of Asante Confederacy number 2. See 1935 no. And no and the case Sabre na Asante manya ne second ne independence. Sabre na Asante manya ne independent. Everybody say second independent. It's the first independent no. When you free Denkyira se. And a second independent no. When you free abrofo na se. Enti mwabe na abrofo de bo asante. Mwa ye ka ye twa tro kire mu no munyai za tro di ti. Wana wo kasa no. Sa asante na wo kasa abrofo no bo na wo ka ho bio. Nanse ya no wate atua. And was it said the abrofo no bo Ashanti region. No. Asante na be kofa won. Edi won ka asante no ho enti sa abrofo no boa asante dia na abrofo no boa won su bi na mom ente sa abrofo no mom ena babetna bono area baby ni won be sign treaty say montwe mo ho mfra asante ase ena binom kosen sign ye ena binom an kosen sign wana o kosen sign ye no abrofo ni won ye apam eno ye baako against Asante man. One of person sign ebi ne doma. Nanso so ni nyina echi no. 1935 na abrofo no tia se monsa ama mo Asante man no so. Enti doma ne aman ni bia wo kota abrofo no echi a wo free Asante man mu na bro ni sa ka se monsa ngo ka ho. Eno sa ho ka ho. Enti nya no kresa. Minia. Afe memra opani bi so. Minim ni aba bi a o priya akọ. Sede bia me kase Asante enye kasa o. Eye aman a waka won ho abom enam ekon nti ene waka won ho bom na wote won ho ase. Ene kon ni hobio nanso ekon a wo kon eye nwomasua. Ekon a wo kon eye environmental war. Ekon a wo kon eye business anase asumdwie ekon eno ne kon a wo kon. Enti e ma Asante man na eguso kon. Opani yi amekan. Akane no ka no krepa. Ene kwan bia je so obefa so obese Asante man eno na wo gusu a wo ye. Enti wokotena ha ena no si ase na Denkyira hene suaye na ye pagya no. Se obi onim abakosem bia nim se atwema ai wa Ashanti region. Okonfo no kine twen won ma esikedwa na wo ye Denkyirafo. Enti no wo ye Denkyirafo se sei wo ye Asante. Wo ye Denkyirafo a oka Asante man ho. Na won brem pon baako ene nkaare hene.
Denkyira brimpon no so ebi a ono kwa na sai denkyira mansa ene boje sango e ka asante man ho eno nkyere se o ka asante man ho a ni nua ya ade a na se yedi ni nua pani esi ade so a onko e wo so okọ amamre ne saa na tie ye kan se doma en eso nka asante man ho biem emra na najima badu a wodi kan ekọ akura hwannom ne kohwe eye SSC na najima badu otosom yenu kumawu asumenya bompata ene nkuro bebre a ene akwamu ene wo ne baabi na enso so asumenya ene kumawu ene bompata ne wana keka ho no o ka asante man ho emra asumenya hene na oduro no mapaw ekwa akura hwannom na kohwe me ye yi doma na najima badu otosum yuni ya kumawu eni akwamu ne abianafo no aka no ene kohwe me ye yi na so ahinsie no na eno de amaso a afe na otumfu ahwa me yesi nana asumadu sachi a oye no oye kumawu man hene okọ na kura hwannom na kohweye eye yi kwan na na tie yi paso enya na nadom ahene ena na asumenya hene sa me na asumenya hene ni ho enu ntina nadom ahene hwe akiri se na nka asumenya hene wo ho anka o na betina yi pata so na dom ahene aka ne ho ene akwamu hene aka ne ho ene aduana fo ahemfo no ti saa na tie siesi aguna piesia e wo se won nua no moko na pani yakwa akwatena je se wo pa kire se enka wo mu nyina nko na asante man no engu eno de wahunu so e denkyirafo na dai na nie so ka se brekumfo ya asantefo eno de wuhutia wahu okoto de ya ne bodwe yenya nkyere de wo fanko ya mom yen ka no kore na ye di atrododo ye teme kotena sori dem ye teme kotena nkramo dem tese na ni nyina achi ye beja na ye di atro say ye politics ana se ahinsem eho ni ye twantro mom yen hwe niam bi yi afedi ye twato mestre nananom a ewo Bono Regional House of Chiefs eni amenko yi o akwati se etise Bono Regional Minister ka kire Joma ma se minister bi a wayi no a ofiri Bono no wane na nya adwene na omma no kwa ma na nya adwuma saa na de yakoyo Bono Regional House of Chiefs ne ni debre ne sen a ono twere krata de akwa se o de stop National House of Chiefs a wo hye nase adwumadie nana no Mr. Mwadawroma mo anhwe ya mbema region nana no bebre ni mo de won pese region ani ebe tofem enso dia mo ye die na letter mo address ko he onse ene emfa na dia srempo ni se letter no date ye wo mo se mo ahunu July 8 ese mo twere ade no kura ansa ne ye gazette no ana se dia mi hunu no nya sa na tie na emo ye fake one na mo de abeto e na original no wo ho mesremo se nananom momma
nneɛma ebe ha adwene a ebe gu region n'animu aseɛ emma bi sɛ Bono region region a edi mu paa na nanom a ɛwɔ hɔ edi mu paa mo nkɔdwa no soso ti mesrɛ mo adaworo ma move bi wɔ hɔ a mo menhwɛ ne yemi nim sɛ nyɛ mo nyina na mo yɛ kakra bi na ɛkɔtena baabi na mo atwerɛtwerɛ nanso ɔtan no emmoa o emmoa nenti paa sɛ ade a na yasi na ya asamodua de na si ade so emfie nwɔtwe ansa na saa semi wɔ abua ne fa emfie nwɔtwe na mote hɔ ɔtwɛn deɛn a mo antimi angazete no bisa saa emfie nwɔtwe no at least na do ma hina betena so as president from fie be 9 nti eba ne sen ana nti yantimi angazete no na still acting president na ewo ho no kre na mo menka na yenya sa sentiments no ayeye no ene chinchina by force patanga no emwa oman yi na mfa sundwie mma wo baabia emaburu mfa adwene na yensua nyansa na toda ya na ye nioma bi a meka saa se yenwene onyame mfa ye mbone nkyɛn mewie na de baako aba mitrim menua baako wo ye nyansafo pa me comment obema comment o me video baako ase o se opani me ne je wonsam a wo kama wonsa wo pese asomdwie eba kasa ahodo ni nyinaa ne kuo ni nyinaa ntem nanso so ye problem a ye wone se santehene we pese wode Ghana esa akonko asum ewo British no ho eno nti ena odwan Freemason am si ye enia bi o wa mayenka obi som anani gidie bi a owo no mayenka emnya saa niam because yenim de achi asem ene yenim bibia anso de dikan obi a wote akonwa tuntum so bia egunsa wonwo kura obi guma wo ogidie nsen wogidi se otwedi ampon kwame basayi adom ene bo soro bo asase obo asase ya ede ma yen si yentena so enti ugunsa otwedi ampon kwame nsa asase ya nsa ansa no wakeka abosom ho ahwan ebi agidi bi nyinni nanso traditionally no ya hinie no traditional no ye bu se nananom ewo ho wo be ma ya adwene wo be soso ya adaye enti ya hinie na nkasa traditionally no nananom esom we believe in spirituality. What about Christianity? A different thing altogether. Enunti ya waya somo. Ana Kristo somo so sabe kan Kristo somo so onyankropon twedi ampon kwa me a nananom gidie na no ana Kristo somo so gidie. Na difference e wom say Kristo somo no enti ase ne say onyame ma ne ba Yesu Kristo ana Yeshua Hamashiach
or Jesus Christos. Eba ede ne nkwa beto ho ma yen. Enu nti si ebekọ onyankropon nchen a yenam Yesu mu gidie so na ebekọ. Enu ni gidie a yenya ewo Kristo som mu. Enti se som bi wo ho na se obi ka ho a sebio, who are you to judge? Enti mi nua no aka se eka nyansa sempa. That makes me direct me correct say ye o kan eye me ne ye adwene pa. Nemom say ye ka say ya judge say obi o ye Freemason. Sebio e abonsam neoma. Ene ya judge say the Church of Anglican e abonsam, sorry. If it's ono no kire say the ye king ana queen no on ye Freemason for penny. Eno nti se sa na analysis se sa na tie dia. Ene na ne ye the king of England and the queen of England also na ye Anglican asore penny. Menka se sa na tie. But say analogy na say sa na tie dia na sa na ye pa che na ye pa ye se obi okwa Anglican bia no e ye Freemason ni na woji Freemason di. Enso ente sa. Enti mesremo se obi ye kuo bi a wo wogidi a wonim fa kire na emom condemn. O condemn a you don't know where you are heading towards. Wonyi ni a menwan. Bio santehene na setu enye ono ne first ohene any first santehene a wadwan Freemason enye ono ngo. Nana Prempeh the second ono ene di eye santehene wodi kan a wadwan Freemason. E see the temple for Freemasonry e wo Kumasi. Ahemfu bebre abaga na ebi ewuko ebi nso wo ho a wadwan Freemason. Menka ase mani je ho because me nim se die sitie me gidi a me kura no me gidi se eno ye esombo mame obia woni gidie. I will never condemn. Nemum enya no kreda se asante twetwe aman de won akosom abrofo ntesa nemu de atie nie enam sa abrofo no ne asante koye brewa asante ho nti eni dia wode ma aman no wode bi ma asante so sa asante ye man enti kwa British Museum a amana British ne won koye no asante ka ho wo Gold Coast nka ho. Mese oni Gold Coast anko ofa Gold Coast. Anu ntina me video ba ko me kan se wa onim yubo hu se eye big 6 no. Na santini bia nka ho, na bono ni bia nka ho. Na hafu ni bia nka ho. If say won nyina no ya asante, we ba ko your man ba ko a wono wanya won fa ahodie dada in 1935. Ewom se na fa ahodie na abrofo no wo mu de ho no na yebeka se na ayonkofa no aba fi se woni abrofo ni nyina na tie e na won anya won a little independence enunti asante na your man we nye yaw e na enye haw ne ka asante na nya Ashanti region mfanto mutiri Niamfa odo se me maka kire mo menchi efri tachiman akrofrom meja eye santini enti how ndi sen your boy father dear fam e kura be de esrem kura sa wum
enti mo yɛmfa nuado entena se no nyame nhyira yɛ nyinaa nanka mawie mpo ana mekohu ayibi sisia so obi busa se obi black stew eni ne ho a yebetimi agazette no so yesi obi hene na se wonya ne nsanka black stew yebetimi agazette no kure se ohunu ni gazette no aban edie ahenie no ankasa ene se wafa amamre kwaso ne sen de di kan wo ye de hye ufi royal family no de toso ye yiw se ohema wo hɔ a ohema ena eyie no de ama enkonwasofo asi ahenefo na wahwɛ se obegye watuma na wonye wontum se wanye wantum ohema no okwan se wo se yi nipa mienu enso saade wonko woyi ba akode kɔ wansa anyina ntum a obesa e the third person akɔ wanye onu antuma no ohema no mom ama won de bi aba no no so ahwɛ se oye a ose fata be bia na nsa no wanye wontu obekire die nti a wanye wontu na se ohema ni hɔ a eye nkonwasofo no a asi ahenefo no a ene abusua pani ene eye na se menteme ho ase ebuba mu a woko won wura ho se kuro ne ye odi kura ana so obrempon a oko oman hene ho na wo man hene no asiesi asem no wi a waka kye se monkonko yi so yo man hene a ode ne ho a won hye wo hene foforo bia sia oyo man hene o hye ne ho a won hye wo hene foforo bia si nso a just a regional house of chiefs when tinia national house of chiefs and as a high court ni supreme court ahensem ke kana house of chiefs na ententama akọ judicial office na won akire de wo ye adehie na adehie na ngasa kwa akoyibi na se oka asanteman ho a asanteman wo ye man hene all right na so wosa esuma sikadwa enti de wo hwe sikadwa so ne wote sikadwa so ena ye wura ono be hwe asiesi asem no aka se monkonko yi de hyebrante enyo ne be yi amamo eno nti se wo hwe sampa asem ya e ba ye no wona wode asem no koye ne eyo pani adama watra ene maame mansa rose Farouk ana sie yaw ana se nana yaw sa modui otosumienu ne maame ene ne opani adama watra e de asem no call menhia Kachi, one of the petition to buy. Mom, you want the petition to buy? Mummy, Father, what did they say? Otu facha mroda ma bidi Adam watra. Me pacho ani yera. Me di Rose Mansa. enti wo unim no wo se asem kwa asante hini kwa busa hwa me nana no mo anam na di asem no baae wo mopagya wo nsa wo de asem kokot enje se wadi bim wo de confess enje se wadi bim eno na asante hini hwe mu a wo hu se da bi akonwa no opani abu maama opani adama watra ena na kofi no fie wona wodi ade na mo mansa rose ne de omo nka ho ombedi bi kwa na enso onka ho enu nti sakonwa na tode a sampa nso ni hema obi obeka na abana asra na ye hema bia enye nokore ebisemra o gina asante hene ni no wokan se sampa eka asante man ho na waka asante na asante man abon ho ban ya besi sabre na ye nokore nso so se sante nya asante man a enka sampa nsa ase gina bebre suma fai
Me will be Nana no free. Kakala ebedu Sampa memono. Nana ben penso. Ela nana no na for ba sentiment. Yura wadama me kasa me chirin. Se ya nana dongi chirifo Sampa hina otosu no. Ono ana wadi e ba sentiment. Esa na okun a emene yen e wo Sampa. Wati yura nka on se kun nyina ate ne yura na ode ne ho be hye yura asia yura be bo ne ho ban ampa nso yura abo na fana Sampa ho ban e free sa abere no be pim ene e bia odra yina ka Sampa no mu kura nan kasuma ka ase wo hye nase nanso so ente sa erunti Sampa mpanimfo kura twere krata de ko manhia se obekọso aka asante ho forever enti se woka asante ho dia woyi hema a wode ne kwekere hwan sante hene se mayi ye se ohema we ne yayi no nanso we nyi hema na manso wo ho ene fa bi se wakosi hema abrawo mfa no kwekere sante hene ese sante hene nim se wo hema bi ene wa refer se monkoma hema enkonko yi bi mfre busua we da bi hema bi ani ho na si yi hema dia ade na da yang gazette no on the buy kura in the 2000s so before friends say 2015 as I saying man ahensemi so e buy ya no wodi waso wodi nana ya osa modu esi ade so enso so eho amamre se wo ye wanye enti no hema bi ani ho eno nti na otoma abusuan se mo amonko yi de hyebrantie a wo se no wo fata abusuan kokko yi abusuan ne esi ahen no koyi na Samba Jafla edene bre no enti sa na tinya sante hin ne yi no bio nana on se Sampa konya na nkasa no sante hin ne pagya ne ye ne man hene obi pagya wo ye o man hene a ansa na ye baji watum se wo ye man hene no age se wo koso afena mu eye sikadwa ene pagya no je se wo koso afena mu e de kyeref sikadwa se ese de wo si pagya ye no esom a me nana som ye anti wo pagya no be koso no masom sa som no be se ye som ena ema wo pagya no nana ya osa modua nkoso afena bia mu ansai enti wono omeye Sampa man hene enti no wantimi nkofo gazette banana Samba Jafla de woyi no wode ne kwekere sante hene yi domo ko Sampa kuswae ekire nana matana nkomia wo ho wosa ba sante hene wo beswae kire sikadwa enti se ono na wafa amamre ni nyina mu kai hunu si yesi wo hene ansa na edo akonkomia dem ade ba akwa ese bu hunu no yenyi wo sekina wo nkonkomia dem endi so obi ko hijacking nkomia dem anase okofa akonwa tuntum no efri ho a wawia nipakro wa bokro no eno nsi wo wahenie no ho kwan wo ye hene nanso ye wasade se wo fa mra kwan so na won saka akonwa tuntum no enti ne kwan so ano no se wo gazette na Samba Jafla edase